Oba jua ho fe. Amen. Oka kwa amna ya fa de wo kire no soso. Come yanto. Yeah, yes ana bibi ni na memu. In fact, me hu ana mani ache. Me hu ana manya ahomeka. Te say me hu de in fact me nhia wa. Adwa. Oh, ja. Me proud do. Oh, enu krasem na America no. Me meto no. Enu kro kese ma me wonyina no. Me hyeda ni oba bi o mabrabom. Me ne oba bi anya dai. Kwa me kan no kro so chese kro kesem ma bebre onu no oba bia o. Me. Oba me de oba ye dai. Wo ne oba me hu ma madwaman beteye. Me ne oba me hu ya me hu say yes, bibia wura me mu. Am say kai oba we me pe no. The face that me hu amani boss na bibi be bo me mfen. Na sa bo me mfen a. Am say edi. Afa sene be jam sisi mu kakra. Na ekofom. What is me on fem fight? Eno anu waka no. Afa sene ekofom kakra na ji bibi bim. Am say kai edi wa ha. When you count. Whoa, Mary watch a rough. Melans is so. Say it's your DV. So see the beko kumas. Oba wo kasa wo kan sa na asa wo kọ asaba. Me be ye ho ade. Awaro do akotena kuro kesi ma wo kotena wo forever. So what? Anya onim. Ayi na ya na mo wie mu. Dia bad no. Ayi. Aeroplane. Yenka na aeroplane. It's called a plane. Yeah, dia na zo. Wo de me koko kesi ma ya fa na me nkwa na ai wo me nkwa hwe bia ha ye kiti na ya na nam wie. Uni mi bi. Di we am mesia prepare ma wo no. Ene adwena ma wo no. Yenkasa bebre. To what you say? Empenfo na kan say agro ene form. Wo so nimbo obo 90 minutes na ne asam no. Memdu kokro kesi ma memdu betena aeroplane na wo kan no mu. Edwa ko South Africa eho na yekodi ye honeymoon. Eho kuro na eho no wo enkane ewo kuro mu ho no. Ekuro mu ofe no. Oba me say me do be kokro mu ama wa be say yes wakote bia fufuru. Me be sesa hyebre. Me do what? Me so me do what? Ye be ware what? Ye be hwe ye ho awo ma what? Ye be bɔ abrabɔ konkron what? What do you